Ɛyɛ aberanteɛ bi yɛfrɛ no Sherif Muntari. Na kaa bi kura no ɛna ɔbɛhu kaa no na ɔse ɔpɛ kaa no. Ɛna meka kyerɛ no sɛ kaa no ɛnyɛ me kaa, kaa wura wɔ aburukyire. Sɛ saa deɛ a ɔpɛ a yɛmfrɛ kaa wura na yɛmbisa no deɛ ɔpɛ. Ɛna ɔse anka me membɔ no boɔ na mese no nipa no deɛ ɔka kyerɛɛ me ne sɛ ɔpɛ 700 million nti me mempɛ sɛ wɔbɛka sɛ ebia mede biribi ato so nti ɔpɛ a wɔmma yɛmfrɛ nipa no Wo direct. se na kaa bi kuta wo? Ae. Ɛkwan bɛn na ɛfaa so kutaa woɔ? Ae, na kaa no me na meyɛ kaa no ho maintenance, ɛyɛ me bra. Deɛ ɔwɔ aburokyire no? Yes, mesan yɛ fitani nti ɔde cars no baa me na meyɛ. Nti ɔno bɛhuu kaa no wɔ me hɔ ɛna ɔse ɔpɛ kaa no ɛna mesa deɛ yɛmfrɛ me bra no. Ɛyɛ mono. Ɔde baeɛ ara na. Ɛnyɛ mono, yɛalansesa ama me bra yi koraa de ayɛ adwuma da. Okay. Nti ɔno bɛhuu kaa no na ɔse ɔpɛ kaa no, yɛmfa kaa no mma no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ kaa no deɛ mentumi mfa kaa no mma no saa, gye ɔne me bra no di ano yɛ dɛn wie. Nti wɔn dii ano kɔsii 500 million. Nti wɔn dii ano wieeɛ no 500 million na Ada ɔbaeɛ. ɛyɛ deɛ bɛɛ kaa? Ɛyɛ Avico. Okay. Sɛ seat. Nti wɔn dii ano wieeɛ na ɔbaeɛ. Sompa FM. Ɛna me bra frɛ me sɛ car no ɔne no adi ano awie but waka kyerɛ no sɛ ɔnni sika. Wɔsrɛ no a na ahokyire aba no so nka wɔmboa no ɔkwan bi so by 6 months time ɔbɛtua sika no nyinaa. Kaprɛ koraa nka. Ɛna me bra no frɛ me na ɔsɛ nyɛ hwee yɛmfa ma no. Ɛna meka kyerɛ me bra sɛ saa deɛ a wɔnyi n'ano mfiri asɛm no because me memfa car no mma no saa. de me ne no yɛ nkrataa bi to hɔ. Nti ɔbaeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ, kaa no deɛ me bra se memfa mma but ɛnyɛ adeɛ a mede bɛma wo, de me ne wo bɔ nkrataa to hɔ. Na wotua bi ato aseɛ anaasɛ woyɛ krataa de kaa no ama no Wa, akɔ? wantua bi koraa amfa anto aseɛ. Deɛ krataa no a yɛbɔeɛ ne sɛ, yɛbɔ agreement paper bi sɛ wɔmfa ne fie mpepa mmɛsi so ansa na me mede kaa no ayɛ dɛn ama no Nti in ne fie case. krataa no wɔ hɔ? Yes, aah, ɛwɔ me hɔ. Ɛna ɔde brɛɛ me. Ɛna ɛkɔbɔ agreement paper na ɔsan yɛ na me bra yi wɔ hɔ ɛna ɔno nso san yɛ yɛde car no maa no nti me mede car no maa no no mekɔ Bɔlega koraa kɔyɛ adwuma mehu sɛ car no ɛlodu wɔ hɔ time a me mefiri Bɔlega ɛba na mebɛhyiaa no Bɔlega custom barrier bi wɔ hɔ ɛna mebɛhyiaa car no asɛe wɔ hɔ. Kyerɛ sɛ mode car no maa no no wantua kaprɛ. Kaprɛ koraa wantua bi. Wantua dama. Kaprɛ Ɛna ɔma ɔde yɛn. ne fie nkrataa no abɛgye car no kɔ. Abɛsia Ɛna wɔ ɔde hɔ. car no ɛreyɛ adwuma. Ɛreyɛ adwuma. Yɛntie o. Enti wɔde kɔɔ Bolga, ɛna me mekɔhyiaa no wɔ hɔnom, ne water tank apae. Mekɔe, wɔn se wɔatu water tank no, anka me merekɔboa no koraa ma yɛayɛ dɛn ayɛ. Nti mekɔe na wɔn se oo, wɔde fitani bi aba ama fitani no aba abɛtu tank no, ɛna me deɛ metuu me car na mekɔeɛ. Enti mewɔ hɔ ara na wɔbaeɛ, nti wɔbaeɛ na date no a wɔde maa me sɛ membɛgye sika no, 6 months, na adu. Ɛna mekɔɔ no hɔ na mese, Ɔpanyin, tam no a wode maa me no aso, nti meba abɛgye me sika. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔsrɛ me a memma no 3 days. Ɛna mese ɔnyɛ hwee. Ɛna memaa no 3 days no. Na kyerɛ sɛ mode kaa no maa no bosome 6 na ɔsɛ ɔbɛtua mo ka? Ae. Okay. Nti memaa no 3 days no. 3 days no, mewɔ hɔ ara, ɛsoeɛ na mesan kɔeɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ daabi, wɔsrɛ me a anka memma no 4 days nka ho. Ɛna mesan maa no 4 days. Nti 4 days no a mede maa no no, ade kyeeɛ no a ɛso 4 days no a merekɔ no hɔ no, mekɔeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ sika no wɔntua. Nti Ɔse? Ɔse wɔntua sika no. Twɛn me sesie a. Twɛn me wate. Twɛn me sesie. Ei! Ghanafoɔ tumi yɛ nsɛnkyerɛnne o. Yɛabɔ paper ato soɔ. Na ɔne fie nkrataa wɔ hɔ bosome 6. Wɔde kaa no ayɛ adwuma ate so mfasoɔ no, ɔse ɔnyɛ dɛn? Ɔse wɔntua. Na okay, seesei wɔse ɔntua, deɛn na asi akyire? Mm, ɔse wɔntua. Nti ɔkaa sɛ wɔntua no, ɛna meyɛɛ sɛ mɛma polisfoɔ ayɛ dɛn? Akye no. Nti meyɛɛ sɛ meba aba abɛrepɔto wɔn mpo, ɛna ebi tia me nan sɛ ɔhɔ nyinaa wɔn nim no. Wɔn nim sɛ sɛn? Sɛ adwuma a wɔyɛ ara no wɔbɔ apoo nti mede kɔ hɔnom koraa asɛm no nkɔ baabiara. Ah, Mo wo wo ho akyerɛ wokɔ ka kyerɛ aposifoɔ no wokɔ dwa to aposifoɔ no aposifoɔ no nim no kwan bɛɛ so. Ɔpanyin, ɛba mu saa so nti me huu saa na me se nɔɔ me adamfo bi wɔ Suame round about a, Mister Amponsah ɛna me bɛbɔ no amaneɛ na wɔno di m'anim a yɛbɛ kyee no de no baa ha yɛbɛ lɔɔkoo no wɔ hɔ nom ansa na ɔmo panyin baeɛ na ɔse saa deɛ a yɛn transfer no nkɔ Asukɔre Mampɔn police station hɔ. Yɛde no kɔe, wɔde no hyɛɛ cell mu ara, ɔhɔ ara na ɔfaa phone kura no, wɔhyɛɛ inside, wɔresɛnde sika ma ɛɛ ɛɛ Ɔhɔ deɛ ɛ mennim nipa a ɔsan de sika ama no nti me me gyina n'anim sei na ɔremiamia phone na CID ni baako baeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ adɛn nti na wɔn alɔko no a wɔn ama no kwan wɔ use phone no wɔ inside. Polisini papa no. Polisini baa bi ɛna wɔn a wɔn gyee phone no firi ne nsam. Polisini baa no. Ae nti me me Mehu wɔ. ne din a ka mebɔɔ n'aba so wɔreyɛ adwuma. Me me wɔ hɔ nom ara na ɔno guy no ne CID baeɛ ɛna ɔbaeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛkwan a ɛfaa so de car no ɛmaa. Nipa no yɛyɛ anyɛ adeɛ ɛna meka kyerɛ no sɛ mɔ nka saa asɛm no Hwan na nkyerɛ ɛka mɔ kyerɛ wo saa? Boy no si si ade bi wɔ ɛyi police station hɔ wɔne no yɛ Mampɔn safe hɔ. Bɔmpɔn hɔ Wo deɛ mmɔ ne wɔ din. Wonim ne din kura mmɔ. Ɔno ka kyerɛ me sɛ ɛkwan a yɛdi yɛfaa so di car no maa no no ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no nti asɛm no ɛnkɔduru baabiara nti anka yɛ yɛ yɛntwa so na yɛhu Polisini anaasɛ no na ɛkaa saa. si ade ni no. Ɛna meka ne sɛ, Me mengya asɛm Panin, no. asɛm a woka yi, wo, wogye tom saa kwa? Ɛyɛ nokorɛ, mentwa ntorɔ nto ne so da. Siadeni no se kwan a mofaa so a Ae, mode ɛbɛyɛ kaa no maa ntɔkwa. no no, Siade no koraa, ɛbɛyɛ wɔda so ntɔkwa. wɔ Mampɔn seesei yi? Ɔ, wɔtɔ, mennim deɛ, sɛ ɔda so wɔ hɔ deɛ a, but menim no. Nti ɛbaa saa no, ɛna me, me, me bo fuiɛ na mewuraa kɔmɛnda no, ɛna kɔmɛnda no ka kyerɛɛ me sɛ mennya aboterɛ. Ɛna kɔmɛnda no bisaa me sɛ, sese mepɛ sɛ yɛyɛ asɛm no sɛn? Ɛna mese asɛm no mepɛ sɛ ɛkɔ court. Ɛna kɔmɛnda no sɛ okay, wate. Ɛhɔ deɛ kɔmɛnda no deɛ wɔyɛ adeɛ a m'akoma ayɛ dɛn? Wayɛ adeɛ ama m'akoma atɔ me yam. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ. Anɔpa tutuutu na ɔka ɔ invite yɛn nyinaa na ɛbaeɛ na ɔbuku asɛm no na yɛde kɔɔ court. Nti yɛkɔɔ court, court firi asɛm no. Ɛna mebɛgyinaa adaka mu na ɔno nso bɛgyinaa adaka mu. Mebue m'ano koraa kasa a, kɔɔto se mma menkasa. Wɔn krataa no ara a ɛkuta no, ɛkuta gyɛgye no, ɛno ara na wɔde bua asɛm no na wɔn se wɔntua me ka wɔ hɔ. Ɛna ɔse o, ɔka kyerɛ kɔɔto sɛ sika no koraa nyɛ sika biara a wɔbɛtumi atua na wɔn se wɔntua no wɔ hɔnom ara. Na kyerɛ sɛ kɔɔto bua asɛm no maa wo? Yes. Ah, mekae sɛ ɔde judgement no bi maa producers no kae. Yes. Enti ɔhɔ no a wɔn se wɔntua sika no, mennim deɛ ɛyɛeɛ. Mewɔ hɔ ara na wɔka kyerɛɛ sɛ yɛnkɔ. Enti ɔhɔ no, ɛkɔyɛɛ kɔbra, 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 kɔbra saa ara kɔduru sɛ wɔde me san kɔɔ High Court. Mewɔ hɔ na wɔbrɛɛ me lɛta sɛ yɛhia me wɔ High Court. Wɔse baabi a yɛdi asɛm no, yɛandi no yie nti wɔde me akɔ High Court. Ɛna megyee lɛta no na mekɔɔ High Court no. Nti mekɔɔ hɔ na wɔfrɛɛ asɛm no. Wɔfrɛɛ asɛm no na wɔbɔɔ asɛm no to guiɛ sɛ wɔntua me ka sika mma me, 30 million. Na kyerɛ sɛ yɛdi kan di asɛm no, yɛbua ma wo. Ɛna wɔno ara san tabiri de kɔɔ High Court. High Court. Nti ɔduru High Court no yɛbɔ guiɛ. Wɔn san bɔɔ asɛm no to guiɛ. Ɛna wɔn gyee transportation wɔ no hɔ 30 million de maa me sɛ wɔnfa mma me. Saa sika no koraa up to now wɔntuaeɛ. Ɛno no akyi nso wɔsan de me firi hɔ san de me kɔ court foforɔ san brɛ me letter sɛ. High Court san bɔ guiɛ no, ɛna wɔsan de wo kɔɔ court Wɔsan de me bɛn? kɔ Appeal court, Court anaa? Appeal Court biom. Eyi edum hɔ ara. Aborosaa tenten white Tenten no a. na okay. Yɛkɔɔ hɔ nom nso wɔn san bɔɔ asɛm no to guiɛ. Ɔhɔ nso wɔn san se wɔn tua me lɔre me transportation 30 million sika no nyinaa amma. Ɛna car sika nso wantua. Car sika nso amma. But kɔɔto abua wo bem sɛ Wɔn ɛsɛ a otua wo ka. Ae. Momfa abranteɛ no picture no nto so. Producer. Sompa FM. Ɛfiri sɛ yɛapɛ n'akyiri akwan ahwehwɛ no a. Ɛɛ, aberanteɛ no wɔnie? Ae, wɔnie. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Sharif Muntari. Ɔyɛ adwuma bɛn? First na ɔse ɔyɛ traveller and tour, but seesei ɔse ɔyɛ galamsey. Ɛnyɛ me nkoa na ɔde agye me, seesei a wade Ɔyɛ agye obi. galamsey wɔ fa he? Mennim baabi a ɔyɛ no deɛ, saa na ɔka, ɔse ɔyɛ galamsey. Nti ɛno ho asɛm no yɛkɔ no ara na ɔsan me bra firi Abotire baeɛ, me ne no kɔhyiaa wɔ Naga Junction, ɛna ɔka kyerɛɛ me bra sɛ half of eh, payment no wɔ yɛ lawyer hɔ. Wɔse sɛn? Wɔsɛ half of payment no sika no ɛwɔ yɛ lawyer hɔ ɛna. Abranteɛ wei na ɛkaeɛ. Wɔn na ɛkaeɛ nti. Wo wo car no ɛyɛ sɛn 500 million 50,000. Interest koraa ma. Na wo lawyer wo lawyer na ɔse half akɔdi ne hɔ. Wɔn boy no na ɛka kyerɛ me sɛ yɛ half of yɛ sika no ɛwɔ lawyer no hɔ. Lawyer deɛ he? Mister Aka. Wo wo Lawyer lawyer Aka anaa? ae. A wɔwɔ fa he? Wɔwɔ Edum. Abonsan no a ɛyi. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Wakɔ akɔ akɔtua sika no half no ama Saa na lɔya no. ɔkaeɛ. Nti ɔkaa saa no, yɛyɛ antena so. Ɛda no a ɔkaa asɛm no ara na me ne me bra no kɔɔ lɔya no hɔ. Ɛna ɛka kyerɛɛ no sɛ yɛne boy no ahyia. Asɛm a boy no kaeɛ nie. Ɛna lɔya no sɛ ɔboa. Boy no ɔtwa ntorɔ. Wakɔka asɛm Ɔboa. ato lɔya no so. Ae. Nti na yɛnim sɛ lɔya no bɛ invite no. Wɔno nie, yɛnie. na nokorɛ a ɛwɔ hɔ no de yɛahu. Lɔya no nso a invite no ama mesɔre a metwa kwan kɔ edum saa kɔduru sɛ wɔne boy bi nso san nyaa the same issue yi ara na ɔsan kɔ printe yɛyɛ pipa yi bi san de maa nipa no. Ɔsan kɔgye ɔno nso 450 million. Ei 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 Ghana. Enti seesei ara deɛ kɔɔto ahodoɔ mmiɛnsa a wode asɛm no kɔeɛ nyinaa no wodii bem? Ae medii bem. Ɛno akyire yi ɛna ɔsan kɔtwa ntorɔ ato lɔya bi so sɛ ɛɛ watua sika no half ama no. Ama no. Nso lɔya no nso se wɔmmaa no hwee. Lɔya no deɛ Nyame anim wɔntumi ngye sika no because akɔnaba a na yɛne no rekɔ no boy no na ɔtwa ntorɔ na ato no so because me me wei menim no. Ok eh pɛ nsuo bi nom ate na yɛne Togbe Ahaban kɛkɛ ntwetwe nkɔmmɔ na producers nhwɛ sɛ eh abranteɛ no yɛapɛ n'akyiri akwan akyɛ nanso so no ebia yɛ broadcast yi wate yɛn nka ɛno nti pa monka nkyerɛ Patrick sɛ wɔntrae abranteɛ no ahoma no eh na yɛnhwɛ no wɔnyi ano na baabi a nsɛm no ɛkeka kɔ no eeii asɛm bɛsi asɛm bɛsi na mo deɛ producers no yɛkɔ aba yɛne Togbe ɛni nkɔmmɔ kakra bi mmra sisiɛ yɛba a eh yɛbɛhwɛ sɛ yɛne abranteɛ no bɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ ahoma so kama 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 ɛyɛ Ghana nko ara na abɛhu saa nsɛm wei bi o ɛyɛ ɔman wei mu nko ara ɛna wobɛhu saa nsɛm wei bi Ghana ha nko ara wɔse kyɛ sɛ sika no ɔntua Wɔse wɔntua sika no. Wɔntua sika no. Nɔke ɛɛ ɛɛ mofa agreement no bi nto ɛɛ TV no so. Ɛɛ court deɛ no ok ɛno yɛ first case no a ɛɛ first judgement no ɛna ɛda soɔ no ɛɛ first judgement no menim sɛ aberewatia bɛtumi akeka portion bi akyire yi deɛ a ɛɛ na ɛda soɔ no na abranteɛ no yɛ a montaa mfa no nto so because yɛpɛ no na wɔnhwɛ no ɔntua ka no na yɛ a na ɛduru baabi a wodwendwene nneɛma bi ho a wonte aseɛ woabɛfa me kaa kɔ woantua penny ɛna me ne wo ayɛ agreement paper, wo se bosome nsia bɛtua me ka, bosome nsia no nyinaa wode kaa no ɛɛyɛ adwuma, Pɛni sɛsi a kaa no ɛwɔ he? Watɔn ama sukuufoɔ bi. Bra ne mu, bra ne mu. Mpakyɛw watɔn kaa no ama sukuufoɔ bi. Watɔn kaa no asa ama sukuufoɔ. Ae. Wɔtɔn no ɔbɛtua mo ka? Wantua kaprɛ, kaprɛ koraa. Me ne no hyiaeɛ koraa, me kɔ ka koraa no, ɛ, ɛɛyɛ ayɛ ntɔkwa koraa. Enti sukuufoɔ na use kaa no? Wɔn akɔnɛm kaa no koraa sɛsi a me ne wo kasa yi. Wɔn atwi kaa no Ah, na mo akɔnɛm. busuani no no anaa? Dabi. Ɛdi bɛɛ sɛn? Hmm. Akyɛ, me werɛ fi deɛ, me werɛ fi kakra. Mfie mmienu bɛba. Ɛbɛbo. Ɛbɛtwa mfie mmienu. Mm. Na sɛ wabo mu abra mu su o. Ɛbɛboro. Producer wɛ, wanya, wanya no. Ɛɛ wɔn na Samoa yɛnhwɛ na ebere mu na yɛhwɛ yɛnhwɛ producer sɛ wadi ho nkɔmɔ awie a na asɛm wei deɛ me me nwi ase te sɛ me waba aba bɛfa me kaa wantua kaprɛ na wode ayɛ adwuma enti mmirisanten bosome nsia no a wɔde kaa no yɛ adwuma no a ɔkɔhyiaa no kwan mu no nso kɔhyiaa kaa no wɔ fan. Na kyerɛ sɛ ɔde kaa no ayɛ adwuma bosome nsia. Anadwo buses no atu no aha na ɔgyina lodu. Aha yi ara na bus. Enti ɔde yɛ adwuma bosome nsia. Ɔde yɛ adwuma bosome nsia. Ɛno akyire na wasan atɔn kaa no. Wamma amma ammɛtua mo ka. Eei asɛm yɛ si wɔ Asanteman mu. Ɛdeɛ bɛn asisisɛm ni? Ɛɛ panipa, hwan na hwan na waba ahoma yi so yi? Hwan na ɛba? Wɔfa, yɛn yɛntie, yɛnhwɛ, ebi a no wafa. Wo deɛ yɛn pusu mu yɛnkɔ yɛn anim. Pusu ahoma no, wo deɛ pusu. Pusu ahoma no. Na Dr. KKB Herbal Center, ɔdɔfoɔ yɛnkɔ ne yɛnkɔtu yɛ yadeɛ ase. The Veins Doctor ɛna wɔfrɛ wo wɔse bra meɛnto nkyea yade bibire biada Doctor KKB Herbal Centre se sɛ woba meɛto nkyea nko ara deɛ a wɔbɛhwɛ wo ama yadeɛ no atu afiri wo wedeɛ mu The Face Doctor ɔno na ɛkasa saa wɔse wo deɛ deɛ ɛhia sɛ ɔbɛba bra meɛnto nkyea yade bibire biada Tema Comte 25 wobɛhu Doctor KKB Herbal Centre Ahafo Kenya ase Number 2 Techiman wobɛhu no Accra Wagya Old Bawria Wobɛhu Dɔkta KKB Herbal Centre na woba Kumasi kuropɔn mu ha deɛ a, Suame na wɔwɔ. Ɛɛ Municipal Assembly kwan no so. Okay, okay. Hello? Yeah, hello. Panin pa, mpom te sɛn? Who is this? Ɛɛ yɛfrɛ me Oforisuo Aboagye, Sompa FM, Sompa TV. Yɛfrɛ me sɛn? Yɛfrɛ wo Sharif Mutari, ɛɛ. Sharif Muntari. Muntari. Ɛna me ne no retwetwe nkɔmmɔ yi. Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no ɛɛm. Mohammed Abubakar. Mo, Mohammed Abubakar a wokɔ kɔfaa no kaa no, ɛɛ wakate no. Okay, wa respond no koraa yɛ best. Mm, mɛ yɛafrɛ no awia na wɔmfa. Sɛ wɔdi bem a, sɛ yɛfrɛ no kɔ nkate no, tra n'ahoma no bie mmiɛnhwɛ. Wodeɛ tra no mmiɛnhwɛ. Na sɛ saa ne ɛsisi nipa wɔ wontumi nte aseɛ. Okay. Tra no mmiɛnhwɛ maame tia. Fa w'adeɛ nim. Back later. Okay. Ɔmfa da. Ɛɛ wɔkɔ. Wɔkɔ. Okay. Ɛɛ yɛsan tra biem. Yɛn. Okay. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yeah, hello. Ɛɛ Sharif mpom te sɛn? Yeah, bɔkɔ. Ɛɛ aberanteɛ a wokɔfaa ne kae na wode yɛ adwuma na mo ne no yɛ agreement sɛ bosome nsia wobɛtua kaa ne ka no. Ɛɛ mo. Ɛdɛ ka. Wo sɛ deɛ bɛyɛ kaa? Mhm. Kaa no a wotɔn maa sukuufoɔ no, Avrico no. Ɛhɛ. Ɛɛ adɛn nti na aberanteɛ no ɛbɛsi nnɛ wompɛ sɛ wobɛtua ne ka wɔ aberɛ a court si tua? No, I don't know you. I don't know you. I can't answer you. I don't. There's no warrant for me to answer you. That case is at court. So if you Na wonim sɛ have court abua anything, sɛ court abua sɛ tua wɔn ka. I said eh, the case is at court. So you don't you don't call me here. Ɛɛ We, court both me bɛyi and you are not beyond the court. court So bɛyi uh, asɛm no wɔ court bɛyi na kyerɛ yɛ kɔ. The, the, the bill, no, the person who brought the, uh, that issue to you, you should question the person. You can't question me, my brother. If you have anything, you can call me personally. We meet. Na wonim wonim sɛ kɔɔto abua asɛm no sɛ tua aberanteɛ no ɛka wɔkɔ. Hello. Hɛ eduru baabi na sɛ wansɔ wakoma mu a eduru baabi. I'm not a vagrant. Ɛɛ Sharif wei. If you call me personally, it's a sign of respect. I come and meet you. This one, it's not a steal. This is not a theft case. This is not a criminal case. Ɛɛ yafrɛ wo a yafrɛ wo a wompɛ sɛ ɔbɛfa anwummerɛ yi ɛna nso. Masa, I'm not working for you. Me person, me person is doesn't. Enti You're working at the radio station. Do, do, can I call you at any time? Do you what I do? Wobɛtua anaa wontua? Aberanteɛ sika no wobɛtua anaa wontua? Okay. Okay. Ɔmmra Samoa. Yɛn nyinaa yɛ Wobɛtumi tie akasa som koraa pa. mpo. Ɔfo so ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ masa tam a wode kaa no wo ne ne yɛ agreement Kwaku no. to bo ase ɛɛ maame tia prepare paper no bi na kae kɔɔto hɔ na na nyɛ ɛnyɛ anihahan ne yɛde kɔ aprenkesema kurom. It can happen that uh, I know more than you. Nyɛ sɛ borɔfo no aka ne yɛntumi nka. We can speak and speak better and clear English. You understand? Na wo bɛgyina hɔ na ade borɔfo korɔ no adɔɔso wɔ Ghana ha. Na abufu sɛm so yɛ adɔɔso. Yɛn nso yɛkoma mu ahwɛ nana deɛ bɛka no na ɛka akɔfa asɛm foforɔ aba. Ɔkwaku ma metie o. Adɔfoɔ bɛrima, wei sɛ yɛ yɛfrɛ no sɛn, wɔn di nkan kɔɔ court no bi no, ɛho nkrataa no na yɛde yɛɛ but eh, yɛde too TV no so ɛm sɛ ba nketenkete paa na headline no ɛse in the Superior Court of Judicature in the High Court of Justice Kumasi Ashanti. Na ɔfoɔ so deɛ wɔreka no me jumpe aba aseɛ hɔ kakra a, ne nyinaa ne sɛ wagye ato mu sɛ abranteɛ yi Eh, date a wɔnom de bɔɔ saa krataa wei sɛ 28 of September 2020, na ayɛ sɛ mfeɛ mmiɛnsa ne bɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa mu na yɛawura pɛpɛɛpɛ yi. Ɛnso ne sɛ wɔse that I have agreed to all laws governing the credit payment laid by the owner of the vehicle, that's Habib Tahiru, ɛna wɔde ne telephone number ba. I therefore promise to repay for the vehicle fully within agreed time, that is the time a 6 months no a wɔnom ɛyɛɛyɛ no wagye ato mu sɛ within that period no obetua. And then eight no, section 8 no, ɔmo ɔmo atwerɛ hɔ sɛ that in respect of this I have pledged my above mentioned property house to him as collateral security in support of the payment. Ɛyɛ sɛ fie no a wɔsɛ Yɛn nyinaa aberanteɛ yi yɛ ka tie sɛ som pa. wɔde too so sɛ ɛno na ɛnyɛ kora ɛɛ collateral no, ɛɛ krataa yi nso so no ɛyɛ adeɛ a Ɛɛ maame wɔnom tia ɛde wonim wɔn biribi. bɔbɔ ɛyi wei sɛ wɔ high court Wonim no sɛ biribi. yes. Ɛɛ, ansa na yɛbɛfa asɛm ato yɛn apono so ne yɛawura mu ne yɛahwehwɛ mu paa. Ka kɔɔto asɛm, yɛn yɛnka kɔɔto asɛm, na mmom kɔɔto abu asɛm no awie. Na wonim nsɛnkyerɛnne koro a ɛwɔ mu? Ne fie no a ɔde yɛ collateral no a ɛyɛ full plot no akɔtwa anim baabi asa atɔn, nhwehwɛmu Ɛna ada ne adi. din nso na wɔn ɛyɛ ne din no yɛ Muntari ɛ Muntari Sherif Razi meboa ae ɛyɛ Razak yoo ɛyi no black ɛyi no asensɛn mu nti no Muntari Sherif ɛ Razak ɛna ɛwɔ hɔ a ne nsa ano nsensaneyɛ nso so ɛwɔ ha sɛɛ no na Habib Tahiru yɛ a nyɛ me sɛ ɔno nso ne abranteɛ yi a wɔte hɔ yi Obiara de ne wɔnom nsa ahyɛ krataa no yes ase. ɛna wɔn yɛ wɔn de wɔn nsa ahyɛ aseɛ nti no ɛɛ Ofosuo yɛn fa nsi ase no yɛn sɛdeɛ Okay. ɛwɔ sɛ yɛtiefoɔ ne Okay. ɛɛ yɛahwɛfoɔ Okay. tia no no mm.